nso a Bible, Koran, abibifo kosua, Schnapp, deɛ na apɛ? Mepakyɛ, mpɛ Bible. Yo, Pentecost ɔn sɛ Pentecost. Pakyɛ. Yo, praise the Lord. Yeah. Yɛ ano ama ne so ɛmina. Pakyɛ. Dawodɔma bɔɔdin ɛyɛ mme. Ɛyɛ me Amina. Kura me Bible yi. Mekura me Bible yi. Sɛ asɛm a naano mebɛkaeɛ no. Sɛ naano asɛm a mebɛkaeɛ no. Megyina baabi a megyina. Megyina baabi a megyina. Pentecost Nyame boa me. Pentecost Nyame boa me. Amen. Ɔda. Mɛkeɛ bɛma wo gyinabea wɔ Pentecostfo hostel hɔ. Ei, Amina, Amina, adɛ asɛ woadwene nni ha o. Madwene hɔ. Yo, bio ano na kasa wate. Na ano nkurɔfoɔ bebree pɛ wo koraa yɛ wadɔyɛ. Ɛnim sɛ Nyame nti ɔmo bɛboa wo. Yo, Amina, yɛtie o. Daa no no bɔne tɔfa na afei yɛnkɔ okun no so. Pakyɛ, naano no a mebaa ha no. Mmɔ. Meka sɛ bɛrima no nhwɛ nkwadaa no. Mmɔ. Na me sɛ baako no adi mfie 12, baako nso anya 14. Ɛ wate so ka 13. Akɔda adwene ho. 13. Ɛyɛ Amina. Nti mebaeɛ no, ana bisaa me sɛ hwɛ nkwadaa no, sɛ wɔnhwɛ nkwadaa no. Baako no kɔdora, baako no kɔdora, ketewa no kɔdora na wɔde adidi. Me nso so no, mekɔ paa wɔ paa wɔ nkaawe. Mesan si nneɛma, ana afei nso so mepra abɔntene. Yɛwɔ bi atwam a na wama me kakra mede atɔ aduane adi. Bi atwam a na wama me kakra na mede atɔ aduane adi. Ɛna ɛde mede to hɔ. Mesan yale na nkurɔfoɔ na ɛdɔɔ mi a saa meka mehyɛ asɛm ado. Mehyɛ asɛm ado. Mankɔ so anyɛ yi, me maame ne me papa awu. Ɛno deɛ yɛ agya ba pɛ ne wɔte hɔ, maame no papa wu ayɛ dɛ. Me maame yɛde ne hyɛɛ fam na nti fo ɛnɛ ne afe, ɛnɛ ne afe pɛpɛpɛ a mede me maame hyɛɛ fam o. Na wo deɛ o, ɛde adeɛ. Nti ɛmi na wowɔ mfie sɛn? Ɛpɛtɛ manya mfie 43. Ayo, ne na ɛsɛ me koraa mekyɛɛ o mfie 4. Mepakyɛ. Bi kasa. Nti ɛbaa saa no, mede ani berɛ paa, m'ani berɛ abɛɛma yɛ wɔmfa akɔ yi nkɔ sukuu ase, wɔmfa ne nkɔ. Me nso menni bi. Ebi. Ɛna akɔra no sɛ ne wɔnkɔ sukuu no, mentumi mmoa no nti wɔnkɔ. Ɔnenam fie sɔre a na wɔkɔ nsuom na wakɔbɔ dora na wɔde abɛtɔ aduane adi. Me nso menni bi. Ɛna mebaa sɛ nka mommoa me, mommoa me. Ɛna mebaeɛ. Yo, na aba ha kɔ bɛrima no wahu no? Mepaakyɛw, ɛfiri sɛ mekɔeɛ no, menhu ne da. Ɛnnɛ yi ara na agya me bra mo baeɛ a mede hunu no. Bɛrima na asɛm no so yɛ wobaa ha kɔ yɛ kɔ yɛ nhwɛmu yɛse wowɔ boy. Mepaakyɛw, menni bɛrima, memfa bɛrima da. Obi frɛ sɛ wowɔ boy wɔ kuro no nam. Menni bɛrima da. Ɛti mi kora na mu anam sɛ ee maame ɔno ɔdwene ne ho. Memfa bɛrima da. Nti bɛyɛ sɛ mfie sɛ ni a wo ne bɛrima da yɛ mi na. Me bɛrima me ne daeɛ deɛ, ɛno deɛ mentumi nkyerɛ. Nyɛ na kyerɛ sɛ akyɛ. Ah, akyɛ. Na yɛ a. Memfa bɛrima wo ho da. nyɛ o dedɛɛ dedɛɛ sɛ bi a. Ɛna me sɛ bɛrima abu me kwasea no deɛ, ɛnea memfa bɛrima bi. Ɛna me se wowɔ hɔ no woyɛ nipa yɛ a wo ho nyɛ wo sɛ bi a wonya bi a wobɛdi a Mepaakyɛw, wobɛdi. daabi daabi. Kama. Mempɛ koraa. Ee, auntie Nyɛ Ami ne o Paul. Deɛ bɛrima no yɛ me nti mempɛ koraa. Na kyerɛ sɛ ama wadeɛ koraa bɔ w'anum. Ɛbɔn me koraa, mempɛ. Nti wonware biem? Mepaakyɛw, menware biem. Na ama no yɛ sɛn? Mepaakyɛw, moyɛ tere. Wonwu bi nka ho? Mepaakyɛw, daabi. Ee, Amina. Papa bi wɔ nkoransa o. Wɔso ɔpo ɔba awale no. O tap paa nka mede ne brɛ wo. Mepaakyɛw, mempɛ. Ɛlɛgyi wɔwɔ kɛɛhyi o. Mepaakyɛw, mempɛ. Wadua bankye. Mepaakyɛw, mempɛ. Ɛma ɔrɔba nyinaa ka ho. Mepaakyɛw, mempɛ. Bɛrima no ama no afo. Na ade sɛ wopɛ bɔga anaa? Mempɛ bɔga. Ɛyɛ Amina. Wompɛ bɔga? Mepaakyɛw, ane. Daabi, nipa deɛ Amina kɔmmɔdie. Wo ne ne bɛdi wo ho nkɔmmɔ. Mepaakyɛw, daabi. Yɛfrɛ no companionship. Mepaakyɛw, mempɛ. Tie sɛ wosom Awurade. Wo kun ne Yesu. Meboa. Mepaakyɛw. Ɔbɛboa wo. Wate? Mepaakyɛw. Mepaakyɛw, bɛrima no mom yɛntie n'anu di sɛm. Yɛsɛ ɔmo kɔɛ ne yɛgasi kuku a ɔyɛ no kuro no mu no. Mofrɛ no anaa afei na mobɛfrɛ no? Ɛneɛ me mma yi nso mehala wɔ mo nagya wɔn a na wɔn di m'akyie. Ɔhemaa Nana Ama Betie Kaakyire Kande yi di Gift Akue Nyaako Papa Ɛkɔw Ɔben ɛɛ Afia. Agyeman, Nana Afia Mensah, Ɔhemaa So Sika, ne Precious Ovie, Theresa Brown, Yima Salami, eh, Stella, ɛna Nana Ama Kobi Akuoko, Nana ɛte sɛn, Jennifer Arthur, Ɔhemaa Destiny, Lebene, Gifty Akua Nyarko. Na ɛyi September wɛn tutu. Piesie wɔmae ahoɔfɛdua. Agya bɛma ɔka lipstick fata ne sɛ mebɛyi. So firi America aba ɔde ne lipstick ne bi bɛbrɛ me September. Yɛnya no. Hello. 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 Nana Boakye. Mepakyɛw maa me tie o. Yi adɔm, me wura na ho te sɛn? Maa mpakyɛw me ho yɛ. Yee, wahene ba, adwuma mu bɔkɔɔ. Mepakyɛw nyame adom bɔkɔɔ. Na adɛn na wama ami na ayɛ hahaahɛ, adɛn na awadeɛ wagu ni? Maa mpakyɛw me tie mu o, mehwɛ mo live koraa. Ee, na adɛn na ami na wama na awaleɛ yi agu ibuakye? Hello. Hello. Yɛtie o, mese adɛn na wo ne Amina awaleɛ no ayɛ basaa yi? Ma mpakyɛw, me ne ne gyaeɛ koraa akyɛ o. Yoo, yɛate. Na wo mma no, womaa wɔn sika adi nna sɛn? Mpakyɛw sɛn? Wo mma no, womaa ne sika so ɔmfa ma nkwadaa no adi nna sɛn? Me ne ne gyae de akyɛ koraa akyɛ. Wo ne ne gyae akyɛ na mese wo mma no, wobɔɔ nkwadaa no akɔɔhoma ɛnɛ ne nna he? Boakye. Ah, me tie ma me tie na sɛ mo kasa no ɛkɔ ta me tie na TV ne ntɛm. Ɛne adum TV no na tie me. Okay, ɛne me gyina yie me firi dɛ mu na me. Na wɔ TV deɛ sɛ na Boakye asetena no mu yɛ. Hello. Boakye. Mpakyɛ me tie o. Me se wo maa mi na sika sɛ wɔmfa ma wo ma no ɛdi nna sɛe. Mepakyɛ okay me deɛ ɛnan deɛ mentumi nkyɛke but obɛbɔɔ me dua sɛ menni ba biaa me ne ne ntɛm deɛ mene ne nni ba. Aah nti ɛno nti dabɛn na ɔbɛbɔ odua no? Mepakyɛ sɛn? Ɔbɛbɔ odua no ɛnya sɛn? Oh ɔbɛbɔ me dua no akyɛ akyɛ. Eti efiri hɔ no aduabɔ no baa mu deɛ kyerɛ sɛ womaa wɔn sika? Mpakyɛw daabi. Gyina so na. Ɛyɛ baako pɛ koraa sesei no nkora no me ne no wɔ mmiɛnsa. Mm. Aha mmiɛnsa na me ne no wɔ no mpanimfoɔ no wɔn awowo. Ei ne mma mpanimfoɔ no awowo. Mpakyɛw ahe. Ɛnyɛ na ɔso obi te obi nkyɛn a ɔde ɔkɔ nursing school anaa ɔboa. Mepakyɛw sɛ. Wɔse baako obi nhwɛ na ɔde ne kɔ nursing training wɔboa anaa. Wɔboa, wɔboa. Obiara ni wɔkɔ nursing training. Ne ba baako biara ni wɔkɔ nursing training. Mepakyɛw Boakye gyina so ma me komm na memusa no Amina. Mepakyɛw me gyina. Wo ba bɛn na aso ɔkɔ nursing training? Panyini no. Kasa gu adeɛ mi. Mepakyɛw panyini no. Wɔkɔ nursing training. Ɛyɛ Amina wo boa. Asɛm a woka wo boa me. Mese wo boa. Maame tie. Waba no ka nokorɛ. Na mmoa bi wɔ a ɛmfɛ mmoa wo. Me show wei so mempɛ toro. Wo ba no ɔkɔ nursing training anaa wawo? Na ɔkɔ nursing training. Deɛ odi n'akyi no nso awo. Deɛ odi ɔno nso akyi awo. Mepaakyɛw deɛ odi ɔno nso akyi awo. Amina. Na Boakye deɛ odi n'akyi awo a deɛ odi n'akyi awo no wɔn nyaa asetena papa a sɛ nka wɔn nwowo. Sɛ nka wɔn nyaa asetena papa sɛ yɛ papa bi hwɛ wɔn a Boakye sɛ nka awoɔ yi nyinaa nka ɛma wo wonyi ni sɛ woka ho bi. Mpakyɛ ɛma asɛm deɛ ɛma asɛm deɛ mentumi tene sɛ kyinkyina me ba deɛ wɔnkɔwo anaasɛ sei ɛfiri sɛ mfitiaseɛ no maame no asetena no a na ɔne me teɛ no ɛnyɛ papa. Na ɔyɛ dɛn? Deɛ ɔyɛ duabɔ nko ara. Duabɔ. Duabɔ nko ara, duabɔ nko ara na ɔde ku me. So nti ɛtɔ da bi koraa wɔma nkwadaa no koraa ma me nkyɛn. Wɔka wɔka kyerɛ no sɛ wɔn papa koraa awu. Wɔka kyerɛ nkwadaa no sɛ wɔn papa awu. Awu. Mekura menya problem koraa kɔdaa mu bae nyinaa. Wɔbaeɛ na meyɛɛ m'adwene sɛ bɛsan ne no atena but mehwɛ no asetena na still na na duabɔ no wɔ mu. Na nkwadaa no wɔn a wɔn ne wɔn awowɔ no wakɔhwehwɛ wakɔbusa wɔn ase. Mepakyɛ wo sɛ. Bɛrima ɔne wo ma no awowo no makɔhwehwɛ wɔn mu. Ah, mese baako koraa, ɛyi panyin no, yɛyɛ ne ho adeɛ. Maame yi tutuu nsɛm guu bɛrima no asom sɛ wɔma me 1 million. Me deɛ, mamfa anyɛ asɛm. Som. Wɔn awaleɛ na wɔn waleɛ no, ɛkɔyɛɛ nkatasoɔ mu mmara so. Sesei bɛrima no ne ɔbaa no nyinaa, wɔn agyae. Ɛno no na bɛrima no mekɔkaa n'asɛm, ɔmaame no koraa bɛburu ne nua sɛ adɛn nti na me mekɔka ne mma ho asɛm, me mewɔ ba bi mekɔka n'asɛm. Ɔn, ɛma no kekaa nsɛm bebrebe ma. Na Boakye, wo deɛ ɛmfa no sɛ mpanimfoɔ mmienu no ɛ, na ketewa no ɛ? Ketewa no deɛ, ɔno no na aka akyerɛ ketewa no sɛ wɔnni papa. Nti ketewa no, efie a mete mu koraa, wɔne me eh, ne nkura, me nnamfofoɔ wɔ fie hɔ nom a wɔba a, wɔno na wɔsɔre a na wɔkɔ bra. Ɛnam sɛ ɔse nyɛ ne, me ba no nti no, me so wɔba a, wɔhwɛ me na me so mehwɛ no. Wɔntumi nkasa me ho. Akwadaa no hwɛ ɔno a ahwɛ no. Akwadaa no nenam so te sɛ ayi no, wɔmfa no nyɛ. Wɔno nso yɛ ɔbaa. Ɔno nso so, ɔno na ɛyɛ last, me ne no ne Wɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima? Ɔyɛ bɛrima. Enti yɛse wo se wobɛba da bɛn na wobɛba na yɛne watena ase ne Amina yi na Pakyɛ Mpanyinfoɔ baa me hɔ ɛnɛ. Ae. Ɛɛ ɛma wɔn ne me bɛkasae na meka kyerɛ sɛ sesei no deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ me nso mɛbɔ mpapa amaneɛ. Nti mbɔ mpapa amaneɛ a deɛ ɔbɛka biara no anaasɛ ɔne me bɛba anaasɛ sei a na me nso mayɛ dɛn manya time a mɛtumi ne mo aba na yɛabɛsiesie nsɛm mu. Yɛda ase. Na kyerɛ sɛ dua no a ɔbobɔe no ebi hyehyɛ mu anaa anaa moadanedane? Fa to so. Ɛɛ, fa to so. Na kyerɛ sɛ wotoɔ no woyɛ abobɔnua nyɛ saa? Maame, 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 sɛ yɛ ɛyɛ a wobɛtena afidi kɛseɛ so wobɛtwa yɛn ntorɔ sɛ wo ba kɔ nɛɛse ntirani yɛ a woboa sɛ ɔno koraa wawade awoɔ. Ɛyɛ adɛn na yɛ a moba a mobɛyɛ saa? Baako no deɛ wɔboa. Wɔboa. Amina. Mo mo nti na Adɛn nti na mo ba ha yɛ a na mo di torɔ no me ɛyɛ me nwanwa. Ɛdeɛn nti na wobɛka saa? Deɛ momfa nkyɛ me. Yɛmfa nkyɛ wo. Deɛ ɔtɔ so mmienu no ɔno so hwan na ɛne ne woe? Ɔno wɔware Nwene so. Kuro bi yɛfrɛ no Nwene so. Nti ɔne ne kunu te awadeɛ ase? Kasabu a kasamu. Ah. Wayɛ ne ho adeɛ? Paatwa daabi. Ɛna wafa no na ɔno nso ɔne ne wo? Panyin no nko ara na ɔne no ayɛ ne ho adeɛ. Na nyɛ na ne papa sɛ panyin awadeɛ no agu no? Daabi, panyin no ayi wɔyɛ no ayeforɔ no, ɔno nso ɔka sɛ ɔsɛ ɔma no 1 million, wɔboa, wɔgye sika no dii. Ɛyɛ dɛn na wokɔbɔɔ no dua? Mepaatwa wɔboa. Memmɔɔ no dua. Wosi kuro no mu hɔ koraa obiara bɛka bi ama wɔ. Wommɔɔ dua da. Mepakyɛw daabi wɔboa. Woboa. Sɛ ɛyɛ ɛyɛ a wotumi bɛdi ntorɔ. Mepakyɛw wɔboa. Sɛ wo ba kɔ nɛɛse Ɛno deɛ mepakyɛw wɔboa mepakyɛw wadaworoma mentwe w'ano ngu fam wɔboa. Yɛde no mede no abaeɛ no nti na wɔboa pɛɛ kasa. Kuro no akora ketewa koraa ɔbɛka bi ama me wɔboa. Ɛfiri sɛ me ne no woeɛ nkora tua nufoɔ Wanhwɛ nkwadaa no da. Me ara na mede me ni me hia ne me brɛ tete nkwadaa no. Ɛna wawo baako ɔnhwɛ no na Amina atoa so mmienu na atoa so mmiɛnsa. Mpakyɛw sɛ ɛno deɛ na me ne no te me ne no te awadeɛ mu no deɛ mentumi nhu seesei ne nkwadaa berɛ no deɛ na ɔhwɛ wɔn mu kakrakra nkwadaa yi awie a yɛyɛ biribiara wanhwɛ wɔn mu me ara na mede me brɛ tete nkwadaa no. Ɛyɛ a mo ba a monka nokorɛ na nyɛ Me deɛ me problem no no ntorɔ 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 wo ba a wagye baaboro ɛde asɛm kɔhyɛ pentecost so bi kura asɔ dɛm wɔn si hɔ kɔ wokɔ dɛ dɛ na wokɔ atwa me kɔ dua ne deɛ ma me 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 ntwe wɔn ano wɔn fɔ wɔboa mesi dua ne deɛ wɔboa mede n'aba nti na wɔboa pɛɛ kasa ɛyɛ me yɛ sɛ bɛrima na ɔbɛba tu deɛ nyabotrɛ Ghana grow wɔn nkɔ baabi o ne yɛ second case ne nso yɛ case ano ɔdene ababaawa bi sɛbi ɛsɔn Akɔdi sɛbe barima bi tadua ma taduadie no akyiri no, nsa a ɛwɔ wiase nyinaa da ase ape no. Sɛ mo deɛ mo se yɛka biribiara kyerɛ mo a, mo deɛ mo deɛ mo si mo nti. Tokuro biara ne dua biara mo de bɛ mo bɛ fi mu afi mu. Ne yɛde awuo ma ma mo. Mmarima no nso bebree no sɛ abosom o sɛ nneɛma na wɔn agyegye na wɔn de ne nam. Eti wobɛhia. Nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame bɛyɛ no adɔeɛ amina. Seesei naano na nkurɔfoɔ pɛ sɛ wɔn boa wo. Ɛde asɛm na woka ma wɔn ate. Aduro na wotwa apakyɛw na obi a sɛ obi ɔpɛ sɛ ɔboa wo bia kasa gu akasamu no. Mepaakyɛw. Kasa den na wo wo yi baa so a wo broken heart baeɛ no wano ɔden baa paa. Kasa gu adeɛ no. Mepaakyɛw wɔn fa nkyɛn ma no na fom yɛ. Ɔno na fom ma wodi torɔ no. Mepaakyɛw a nurse deɛ. Kama. Yɛate sɛ yɛsɛ wo nua mmom na ne ba kɔ nurse anaa? Mepaakyɛw deɛ odi m'akyi. Ne ba. Kyaa. Ka ka gu adeɛ no mu yɛ nua. Mepaakyɛw deɛ odi m'akyi no. Ɛna yɛ sɛ wogye ama wo ho. Animuonyam wɔ so. Ɛyɛ Auntie Amina. Enti wo se obi wɔ mmoa na ɔbɛboa wo a kasa. Mepaakyɛw. Obi wɔ mmoa na ɔbɔboa me a. Mesrɛ mo adaworoma mommoa me. Ao. Nkwadaa gu me so. Ah, Menyɛ adwuma biara yɛ. Mesrɛ mo a mommoa me. Na emi na aprapra no yɛntua wo ka. Pakyɛ mo ntua me ka o. Na kyɛ kyɛ sɛ no nhyɛ da nyɛ adwuma a aban afa wo. Waa na wode wo pɛ ɛpra kuro no mu. Pakyɛ. Oh, na ɔmo mpɛ kakra ma nɛ. Kɔmitiifoɔ nka mo mpɛ. Ti bo kyɛ sɛ na yɛ sɛ bosome nso ɛna obi mɛyi sika ama wo sɛ ebi emi na adwuma no a woyɛɛyɛ no ɛho akatua ni. Pakyɛ daabi mepra sɛ obi twam a na wama me kakra sɛ bi tɔ aduane di. Oh. Fa he fa he na wopra no? Paatwɔ me mepra kuro no mu nyinaa ne gota no mu nyinaa na mayi efi na ɛwɔ mu no nyinaa. Akɔto agu. Paatwɔ ɛna bɔɔla no nso no aban de bi abɛsi hɔ sɛ mekɔto bɔɔla no gu mu a sista no nso ma me ntum nti meyɛ a mede. Na kɔ asesa no fa kɔgu dɛ. Paatwɔ. Nyɛ kuro no mu fi na wapra wode kɔgu mu. Ah mekɔto gu mu a. Wɔse wɔmpene, kɔmɛtiifoɔ no koraa se menkɔto mu. Wɔse wɔmpene ne wɔne kɔmɛtiifoɔ no wɔne wɔse asamleman no se wɔnyɛ no saa nti agya me nso mempɛ dede na ma mede akɔgu yɛn mfikyire na mahye no. Oh, na waa wahye no. Akyaa. Ewiase ɛyɛ awurade. Ɛne de wode wadaworo ma ɛyɛ sister bi so wɔ Sofolai. Mhm. Saa sister no na amanfo nim sɛ wabɔ dam. Ɛfiri Sofolai kɔ aseɛ wo nyinaa ba overhead no ase no. Ɔpra. Waprapra kwan no nyinaa nti one day bi na agya me wɔ kwansi na mesi de kɔma sɛ ɔmmɔ dam. Ɔsɛ bra meda ase wate kɔm deɛ de me. Ah, Sɛ ɔmmɔ dam wɔn ho sɛ fi wɔ Ghana ɛkɔ aho sisi ɛkɔm da ɔda so ɛprapra. Nti ɛnyɛ nwanwa sɛ wɔde ahome kakra ma no. Ɔmaa mom yɛ mmuo temamfoɔ no. Aw. Na wɔn yɛ mpagya wɔn mu. Eti ɛmi na adeɛ kye sei a na sɛ wonkɔ prae na wobɛnya wonya sika a moyɛ dɛn na ne nkoraa no mobɛdidi mmaa no deɛ sɛ sɛ deɛ wo no sɛ woma mpanimfoɔ no deɛ ɔmo ɔmo awale ne yɛ kunu nom na ɛte mepaakyɛw nti nkwadaa bɛɛ biam na gu so no ɛno ne abɛɛmaa no ɛne me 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 mma no me nana mo ah hwɛ akɔhwɛ turuba wasan akɔtete wo nananom nso abɛka ho ɛne sɛ woamina w'ani mmere ah, wɔn se no mo wɔ yi mepaakyɛw Nkwadaa no maame no, ne mma no na wɔn wɔ me hɔ. Nkwadaa bɛyɛ maame. Ɛyi me mma mpanimfoɔ. Wɔn mma no. Panyin no. Ne ba no. Ne mma mmienu no wɔ hɔ. Na ɔno ne mma no wɔ hɔ mmerɛ sika no afa nhwɛ wɔn. Saa wo ba no. Mepatwa na ano wɔfrɛ me wɔfrɛ me wɔse wɔne obi anya bɛɛ bɛɛ adwuma bi. Nti wɔyɛ. Ɛwɔ kuro bɛɛ so. Ɛtɔ ɛwɔ nwene so. Nwene so no wɔ fa he. Ɛwɔ Wofi Asante region so ne din akɛseɛ ɛnwene so. Wosi tɔn ase na wafa bonkum ɛyi hwidie mu side hɔ. Eti ɛhɔ na ɔno nwene soɔ na ɔne ne kun ti ana. Ìpàjọ wɔ wɔne wɔne na gya ɛyi. Eti ɔte nwene so hɔ ɔyɛ deɛ. Ɔso ɔdi paa. Eti ɛso ɔhwɛ ne deɛ wo keka yi obi kura obi a ɔde ma ɔbɛyɛ bufu. Because ɔno na kɔwo abɛte nkura mmienu agu woso na nka wotumi amina kɔfɛ ni bɔ kahyire. Bɛrima no adwane agya no. Bɛrima no adwane agya. Maame wei ba no onyini saa o 19 years na ɔma ahokyerɛ nti ɔma kɔm na akɔ ware force ɛna ɔkɔ wo mmienu na ɔno no. Ɛnyɛ 19 ɛsi 22 woni mu woba no ɔsɛ mpo de 18 hu wosɛ 14 ne 13. Enti no, ɛɛ Emine, na kyerɛ sɛ wo ba no, bɛrima no ɔne ne woe no nso adwane. Wɔne ne wɔ hɔ. Mepatwɔ, wɔne ne wɔ hɔ na saa boy no, ɔno nso wɔni adwuma biara yɛ. Ah, ah, hey, Jack. Wɔni adwuma biara yɛ. Yɛne wɔkɔ day day. Day ne ne deɛ. Ayi. Ei Amina, wo line no a wo line no mu nyinaa nyɛ o. Ampa, ɛnokorɛ na meka no. Mempa menka sɛ wo boa kyɛ sɛ wo nsɛm no a woka no nyinaa nyɛ. Wo ni bi. Wo ba nso kɔfaa bɛrima bɛrima a wɔkɔ baade. Wɔne no awo mmienu wate abɛgu so. Wo nso wopra koraa na obi ama atwɔpɔn ni. Na kɔhwɛ turuba me so na nka me nti mede oni kɔbɔ kahyire. Maame, nsuohyɛ prase nsuohyɛ a wode kɔbom no wobɛyɛ dɛ de adwale. Agya wo nko ara ne wo ba yi mpo deɛ a na wo ba no ɔse da bɛn na ɔbɛkɔpɛ paa no adi no. Mepatwɔ panyin no ana? Ae. Wɔka sɛ wɔne obi kɔyɛ ba. Adwuma ɛwɔ yi. Ɛwɔ nwene so a na ɔno ɔmɛ kuma ase. Mentumi nkyerɛ de. Ɛna deɛ ɔtɔ so mmienu no ɔno nso ne ne ɔno nso wɔ ɔno nso wɔ yi. Ɔno deɛ ɔne ne kunu no wɔ ɛhɔ. Ɛhɔ he. Ɔnwene so aa. Na adɛn na wɔn nyinaa kɔtena nwene soɔ, na ɛhɔ na mofiri? Mepakyɛw daabi, me ba no a ketewa ɛyi ketewa no a odi panyin no akyi no wɔbɛka kyerɛ no sɛ obi se wɔne no wɔbɛyɛ ba a. Ɔno deɛ ne ba no sua nti ɔntumi nyɛ na ɔkɔ ɔbɛfa panyin de no kɔɛ. Nti ɔno ɔtɔ so mmienu ɔno nso ne kunu no yɛ de adwuma. Ɔno ne kunu no wɔ menni adwuma menni adwuma koraa a wɔyɛ. Ɛyi asetena ni. Ɛkwan ne mu nyɛ. Na sɛ nkwadaa no ahokyerɛ na wɔn nyinaa de awareware force. Ekura asetena no no. Ao Amina frɛ wiasefoɔ ɛsɛ yɛ mɛboa wo na watɔ ɛyi wayɛ tɛfrɛ atɔ nkokɔ mu ka kyerɛ wiase ɔmu tie o. Nipa ma kyɛw wo a wɔwɔ mmoa biara bɔboa me mayɛ mɔbɔ menni adwuma yɛ meprapra abɔntene mede adidi mesan kɔsi nneɛma mesan kɔsoa nneɛma wɔ nkaaweɛ ɛdu kura no a mankɔ anyɛ yi mankɔsi nneɛma yi so a mennidi me na mese mesrɛ mo momma mɛboa me momma mɛboa me. Ɛmi na nneɛma sie no ɛɛden. Mepatwa ɛɛden sɛ mankɔ so anyɛ yi. Yɛso mo bɛkɔ afɛ ne yɛkɔ yi yɛ brankɛte no mu ne nneɛma. Mepatwa wasi. Sɛbi o sɛbi mmaa ho ayi nyinaa mesi. Deɛ yi. Mmaa ho ayi mesi. Yɛ deɛ yi. Ɔmo pant no. Ebi mu ma wosi ɔmo pant nyinaa. Mepatwa ase ma nsi ɛnyɛ. Ɛyɛ mmaa bi nso ɛkyerɛ bi o. Pant a wahyɛ no obi na ɛmɛsi ma wo. Mmaa bi kyerɛ bi o. Na akora nyɛ ɔfɛle. Na ɛno wokɔ a wɔn asooku na wakɔsi anaa? Atwa mekɔ a wɔn nsooku na mmea ma sooku ne ma si. Wɔakɔ sooku drɔs no. Aseɛ nneɛma mebɔ a. Mepatwa. Kɔsɛ ɛwɔ hia tiri mu ɔden ohia baabi a wofire. Maame baa pɛ ne mu anti sɛ nkosi mmaayewa drɔse. E Ghanafoɔ mmaayewa bi mu yɛ bi o. Eti wɔn awo nsooku pant na wɔn nsi. Wo drɔs. Wo maame panimu bi na ebesi ama wo. Mefɛre mpo. Abusuafoɔ nkɔkɔ.